mo asia osofo ohene ajekom bo nsem hia no pa na onyina yanim na ontuafo na yafa nkobobra na watwi mu hallelujah amen bon sempa shenya media no nyam sembo ne nyakura unim adekesie bia mahunu anamatia mamani agye ene se abra yedum light no na nipa odan mu mibusa na mo ye mienu awo ne besraye no na yatoto esumu aba onyankopon nchen kire se yeni abrese pe bi efewrade ho nokore nshiraka ne dinda amen na etwase ono so oyemaye yes tire mekani yi de wa ma de yemi munani mutia na wa oba ye de etwase onyame a wa frɛ abadan munyamu no na wa wade no echere mayen nye usampa se itutumri kabo no awrade enchen a oyo no kwafo no mobronfo se wo hye ne man munyamante amen kora amen eti yawa ye hwemfidie se beba nyina na betras my thing na me hwe oman no nokore na me hwe oman no na kase mbia chem se oman na krado se owo pe bibie fie nyankopon ne nchen de dwase adwumafo a wa nso ye krado se onyankopon fa ye nso ene bibi ma oman no na amoma na usampa awrade na asoma yen mante amen kora amen awrade afa ye so anye bia ma oman no na esumbrem de suom ensuo to a na bi namu ne nyina mu na honkonkon timi fa ne nko a ne mfra so entimi nya bi ma oman ne dia na ke amakura nkeye na yenyam ye di na chiri de wonye sechisem nyankopon utumi ade nyina ye na so bese me catch us say ba ha ene abere ye dum light ene wiema ye ehu wudi akakre bia na obi ji wonkwa afiri wonsam nanso wodi apopo ni suro aba onyankopon nchen a na sem nyankopon de say de otua Israel maka mane si won yie no anwumre wo mekao amen anwumre mi so mekao amen awra wo sem say obi baabi nso order wa say there da ena sister 20 bra amen no because ebere we ebere bone ayi bi efi nyankopon nchen se ye pe baabi e bedam ye ho adwen nke wo fie ene kete papa bi e betimi adaso a am ye ho ye fom e metre kunye sufu achi ntwere kunye entonko e ma osmana code mu kura ma mebu emfa asem nkofi nemum se ne waba apesire mu ana se wodi enisi ye fra na mu die hunu se wo nyankopon ba na nim no obehye won mu nyam ne besi ye mante amen kora amen na mijina nsimfo kakra bi su kasa Romans chapter 10 verse 1 Paul mo chiro kuma Roman fo no eti edu imu ba ko no o se Israel po enkwaje a enam gidie so ba Israel po enkwaje enam gidie so ba eti vi ntre no se ye ka ne ma ekoso asase we so ho ama wona ma na ya mo hyehyɛ ze wiase hu ona mana ya mo hyehyɛw se se de wiase ekɔ ne emu ho kyerɛ eba no se kurase hu ze nkɔfo bi ho to Ghana fo kokoko adikle se ye kokoko kura no asɛm ya ba ho ti se awrade hu ye mɔbɔ a ɔmbɛgye kokoko to the whole Ghana ye pede kura Ghana pa ye nke kokoko ifiri ensapɛ na se adu bra etwa se wo akwala na sa akwala no ho so a utwitwa ne sigya so na ono ane we nokore pa because baby de eba no sister no tene isha kenya ngupon dinda amen Bible say enuanom akomam ade a mepɛ me asofo adi ahia mu yakomam ade a ye pɛ ene me nkoto he endra me ne pon asole ye samba da ne nso to nyina manfo ade omo na se 5G ano ne da so da e wa ha e bomba ye se awrade ma ye osoro ahoden a ne maba ye nchen a ye benya osoro se maka e se nya de e ka na enwanwa bio ye nipa ka o hia no aka tro se fu akua na na fu akua
na still a ho kyerɛ da so mfa so ɔbɛn na wo so na yɛ sɛ kyɛ di apɔn sɛ ma hunu atia na ne yɔ ne tere Awurade fa yɛ so no nyɔ na ensim yie man te amen kora amen we ti yɛda yɛ na isa yɛda yɛ na o yɛda yɛ na eti yakoma ma de ayɛ pɛ ɛne yɛn koto a yɛkoto se sɛn onyankopɔn ma wɔn sɛ yɛn koto a yɛkoto se onyankopɔn ɛma wɔn sɛ obenya nkwa hallelujah amen maame ɛne agyan obenya nkwa o yes obenya nkwa o ɛsɛ mpaabɔ no bɔ kora na efe no ha no kora dɔs ai ɛsɛ wo star mo no kora bi ɔtwa ho park so amfa ana meboa what the padlock akɔya kwante amfa emfia amfa vortic amfa kubensuo amfa wabagidifo ɛna wogyinam ɛno so mfa ɛsɛ ɛdeɛ ne yɛnyɛ Onyankopɔn no onye nyame ana oye nyame wo akyirikyiri ana oye nyame oya suwiye wonte asɛm ɛnɛ na de sɛ die sɛ twedi ampɔ ne sɛ yare na de ba ya okwa na Awurade asana amen na wanya hotɔ amen mante amen kora amen mo sɛ Ghana fo yɛpɛ healing yes by ade ade ɔhaw ne ba no yɛpɛ sɛ bɛgyae ɛno sɛ one problem a ɛsɛ yɛsua ne yɛhu no kɔsɛmpa obi sɛ meyɛ adwuma na sika na ɛhye na so nanum yɛ ne dɛ maame pira kɔ yi woba bɛtɔ bi na watɔ tilapia obi tire nyinaa hye 50 Ghana cedi ɛne tilapia deɛ afo kɔ 25 cedis nana na wɔsɛ gyi pira kɔ yi asa to 10 cedis yi deɛ tire na ɛhyɛ no ɛba sɛ apɛ na wɔakɔɛ sɛ ɔbɔ mpa yɛ asi sɛ bɔnsam a ɔma w'adwuma hyɛ no ɛfiri hɔ nanso nimdeɛ ne nyɛ adwuma Ishaka seke Nyankopɔn din da amen wo yafu yo ya wo se Awurade ma ho ntɔ yi na so wo gitim pa se family plan yɛ dɛn ɛhyɛ wo yi so aka ho atɔ ɛno so yɛ problem ba ko Awurade mɛboa yɛ amen me se Awurade mɛboa yɛ amen o na de yɛ nim ana de nim ɛboa pa yɔ no David sɛ Awurade ho yɛ mmɔbɔ na wɔn gyi mfrim Papa se menua Romaifo eti edu ni mo emienu yaduru no ɔse na medi wɔn ho adanseɛ sɛ ɔwɔ onyankopɔn ho mmɔdeɛ ɛne awurɛ ho sɛm no yɛde yɛ nkotodwa a yɛsɛ twedi ampɔn awia ne anɔpa anadwo sɛ Awurade boa wo nkoa mu o mana adwuma sɛm nyɛ yie mana bla sɛ woba de wo abɛto nkoa Awurade nkoa manim na wonya dansedeɛ ne ha me o na mewura ho ade na Awurade wafrɛ me sɛ meyɛ odiifoɔ na obi ba ɔsɛ ne yɛfo yɛ Awurade sɛ ne yɛbɔbɔ ho yɛsu sɛ ade na maame ba yɛ ɔde ne haw bae na diifo timi akasa sɛ maame wɔ haw wɔsɛ no kwam wɔ haw ne yɛ Awurade nam na diifo so yɛ akwankyerɛ epacho ade ama wo na still haw da so wɔ diifo ne ehuna de yie ana Nyankopɔn wɔ sisa hyɛbe ne timi sɛ wɔ hyɛbrɛ ana yɛ wɔ brabo obi so nyima na me hwɛ ade ɔso ma yɛ din obi ya ne ho sɛ nyɛ obi a oh I know fresh say one part match dey ba ne mra mo say obi one obi tie nya ne ho ade no no demita no nani abra baboso be gina mu bi je say wo je yakọ yakọ ya na ahomte de ono so ene ho ade nso a anadwo na oban enre nwumre oni ni kuna kon o se nika no se ne kwa oba so nwe fi wa anworo anu ade atare se so ba betara ye wo Nyankopɔn adwuma no modem mo pa se esumbre yi mu ye die mika ebe Nyankopɔn nkyɛn esumbre mu ye Benjamin nkyɛn se Awurade ho ye mɔbɔ na so de wo sie tai na Awurade sie no nyam no papa ye tumi ne akotu Paul sɛ ho mo pɛ na mo mre ba ku bi kura ka se de ye papa mpɛsɛ me ye de mintumi abɔne a mempɛ na ere ɛna me yere abɔne a mpɛ da bɛn na bɔne na hyɛ wa mo no petro da isa ebi da bɔne ne hyɛ wa na wo ba toilet so me kɔ nam titidi ebi ne abana kwa no nyina toilet sister adan wo se bɔne a mempɛ no je ma kwedi toilet nya wo se we de hu bi ne wɛkɔ e be se de wutimi ɛsa bɔne ni mu a kyerɛ sɛ wo adwene a wo de yɛ kakra si di bɔne nti wo se wo nya kakra si bi na wo jai na
twɛ dia mpo yɛ bɛ n'anim adwumere anɔpa no wɔn hyɛ yɛn monyam ne yɛ brɛ yɛ wɔ mɛkyɛ yɛ brɛ o sister ana ɛnyɛ wɔ niwu sɛ ɔbɛ awurade kyɛn awurade mfiw bra ɛnyɛ awurɛ ho ɛnyɛ wɔ so hallelujah amen hallelujah amen hallelujah amen environment yɛ sɛ daa amen ɛnɛ yɛn mpa abɔ ne sɛ awurade hu mmɔbɔ amen na wonya dansidie amen na ɔna afɛ ne nko a so ɔsɛ ɔfa ɛsoma wonya dansidie oh twɛdeɛ mpo a wɔdɔm no ɔhyerɛ ne ma no ɔnam ne tumi so nyam ho nsɛnkyerɛnne amen awurade ma ne si woka nipadua yi amen esumi a wonam yi bɛyɛ deɛ me awurade a wɔfɛ no akoa a mekyerɛ woni mprɛmprɛn deɛ asom ani sɛ deɛ wɔyɛ no ɛfɛ paa twɛdeɛ mpo a ɔyɛ ɔdomfoɔ no wɔnam saa ahwɛdeɛ yi so na ɔfa woka nipadua mmɔbɔ amen sɛ deɛ wɔhwehwɛ firi awurade nkyɛn no ɛtwa sɛ ɔbɛyɛ ma wo na si woka nipadua yie atɛn atɛn yɛbrɛ saa atɛn ɛne yɛbrɛ saa baba adɛn tɛne yɛbrɛ saa pɛbrɛ o pɛbrɛ fɛrɛ bi adeɛ nkyi na tɛn siri kura numoto hwɛhwɛ na womete sɛ na wohwɛ wɔ animonyam bi kita wo na ahoɔfɛ bi kita wa bó sɛ taxi bi nso apɛ no ho mmɔden abɛgyina wokɔ kurom a ɔse dropping ɔhwɛ wɔ anim a wofata dropping na so ayɛ wo ada atwɛn trɔtrɔ awurade wɔnka yɛn daa amen sɛ ɛyɛ ahomete sɛm o anwummerɛ yi ɔno a ɔfrɛ abɛda animonyam no mɛhyɛ animonyam amen na menim sɛ n'anim a yɛba ɛnɛ anwummerɛ yi no ɔbɛsiesie yɛn na wayi awerɛhɔ afiri yɛn so bɛtɔ